Yama obi biara akwaba eba atiri JTV so anopa yi ibetie Nyankopon asɛm a bema yekra enyankwa na yesa ne Nyankopon ntam ayonkofa no ayekese se de bia meka no Kristofo bebre ho no mo a omone Yesu Kristo ni ayonkofa that akohye de bia be kwa asore akohye de bia to collection yebo afode yato nyom yedi asa asifu say ye ni Yesu ayonkofa but na bibi sa anya dai eni ho na wonu a wotie mi anopa yi se me pese uhu ne se woni Yesu Kristo wa ayonkofa na Yesu ti a wa ya manase to bibia na wokọ asore a de ya se wo ya ne kra benya nkwa na wokọ asore wa abra wonye no wonu se woni Yesu Kristo ni ayonkofa te se wo bo Yesu Kristo din empaibom wo bo Yesu Kristo din wo bibia na wo yemu a se wo Yesu tie manase mu a man fa nja wadwene mu se hono wo ya ayonkofa na wo kwan se wo ka bibi ye dai e kire no ma ne ye dai oye ta no pa ye nche ho no me a wote me nkan me dey the apostle Joseph Atowusu ansa dodo na afra me sofo champion me ne Obahema Esther Owusu ansa na no pa muti ye nka ti ye nche ho no ye ko Yohane ngoma no etire ye dunum chichemu nso nkopem aduonu no ya kenkan wo Yohane homa no etire ye edunum yi mu a eye nso kopem aduonu num no atifi asem no se Kristo mu ayonkofa nam sutie eso tie so wo batimi ni Yesu Kristo afa yonko a na nam sutie so ya kasa yonko kura ye ne sei se obi wo ho na do ho akofam no na ho a wo de ho afam ni nti no e ba se wo wasem bi a wotimi de to nanim no so wo mo bi a wo de aboa wo se wo ho kire wo na do ho akofam obi na nti wa ho kire mre mu no wotimi da na di kire wo no wo mo bi o de boa wo no saa na eti awo ye ni Yesu Kristo ntam se obi ka se ye ni Yesu Kristo afa ayonko a na se ye tie no ye de enwo akofam Yesu Kristo a se ba se ho kire yen a ye betimi aka bibia ye de a kire no pa cho tie ni ye pa adamfo ndi na duru ba bi a ya se kire mo adamfo na menye de ni kire wusuban che so do ho babo obi a normally no aya na ni ye bi ho no mo a mo chefa ani ye bi ho mo ye de mo chefa tinu adamfo timi ka se Jack ipesi yesi ya ebeboa obo so de wadwena ma no aye dai na makoye se be yesi mo fa adamfo nti obo so odi nichi saa ne ni Yesu Kristo ntam ye dai etie ya fa adamfo se ye betimi na susuo na adwene so ono so betimi ne ya cha adwene ono de bia no ono no do de esi wo ma se person fa adamfo a o se ani se ono no nko anasem na obetie ono mbe wo de tie ne ye Yesu Kristo de wo se so obe fa na adamfo a Jesus wo ye nipa wo betie na asem ande so ono mpe adamfo de so wo so ye Kristo ni na wo ye nipa utie Nyankopon asem a fa nto wo se Yesu Kristo na adamfo no ore do tie ne ba bi anu abeka ne nsem anu se nsem na waka no so oba gina di na abeso no ne ye yonko a Jesus odi asem no so anya se odi na asem no beto nche no abeka se na adamfo no on fa adamfo sa ti mu amanfo so afa Yesu adamfo no a anya na adamfo ne mo no ene muntie ni ye pa ebi ma hyase ahyeda afa Yesu adamfo wa bra Yesu empom adamfo ana mo ayene mo ho ana adamfo ni Yesu ana ye kra ne na genkwa ana mo de da mo amo ene hworo no ma ya behunu se untimi mfa wo pa wo pe oniama wo pese wo ye emfa nkofa Yesu adamfo Yesu pese se wo obefa na adamfo a gese de ono waka nko a na wo se wutie ansa na wo tima ba na adamfo enti yan hwe Yohane ngoma ne tienum chichemu aya nso no edu kopema duonu num no kan me enti wo se de se motna memu tie ne ye Yesu se se motna ne mu tie ne ye se Yesu ka se motna memu a asekire ne se so wo de nanum asem no eye twuma obi ka se media meti Yesu mu ana se me wawurade mu a na nanum asem a o practice se wonye obi a woni Nyankopon num asem ye adwuma wo wabra bomu a untimi ka se wuti Yesu mu because Yesu onye plane ana wakonya gate na akotram se de plane enkonya sisi mu na aka se meti plane mu da bi ono ne mu tra no
asechira ne se Jesus on na num asem eye adwuma awo wabrabom na hye se utene mu because baby a uko bi a no and now so na num asem ye adwuma nti one na de wo kro aha na mensam etna mumu a samu tira mimu na mensam no ye da etira mimu a na me ka no utimi ko fa Yesu adamfo wabra won tira ne mu asechira ne se wonfa na num asem nya dai enya adwuma wabra ba bi abekọ bia no na num asem nti wakomam so se wo tena mimu na mensam no so tena wo mu a na se wo de Nyankopon num asem no ebobra na ensam na ade bobra ne da bia ne da ewo wakomam se ba bia abekọ bia abayi asem na dia aha mo besre bibia mo pe na ebeye ho amam afi wati ase tena ye mu se Kristofo da bayi ya bompa ya emu kosu akoko emu kosu tuntum kosu akodi ewu ade na mo pa aye ho mo de mo musa mo Yesu Kristo se samo tira ne mu na ne nsam no so tira mu bibia la mo bebusa bia ebeye ho de tira wo bompa ya 1 year unya resource 2 years unya resource unti Yesu mu na ne nsam unti mu nya dia wo ni Nyankopon no masem ye dai eye adwuma ani ti na wo hu de wu hu no because me maka jo se Kristo sum emu nsam aye bohye nsam ni nyina ye nkom hye agwa ya se na me gina wo ana me hye nkom na wo hu ni se me se da achi se ni nti mu hu ni se Bible na da ho no ye nkom hye ana ya hye de ya to wo de ama me no mi enu se ye fa Yesu Kristo anu masem na se me no mi enu ye se ye bedi so na ya brabo mu nyina da bia bedan Nyankopon nsam na di ewo ya brabo mu ye hu se ampa ya fa Yesu se kra ne na je nko a o se die bebu se ne bia no ebeye ho eya bo hye so obi kan se kira wa ye de wa hye wo bo na die enti na wo ye Kristo ni na wo pa se wo bu ka bibi kira Nyankopon na nya ho ma so de na sam ka na wo hwe se asam no wo di so anu nti wa ma wo sa akonya ne se wudi asam no so a de wo be ka kire ni bia no ebe ye ho no won hwa na asam no wuni so na mo bu ja asam no to bebi a no wa bo bra wo pe bia na sa bra bo na wo bo ne mu ha wo ba dia afela wo ka bibia kire Nyankopon se onye ma wo enye yi de ma Kristofo ye bra no ase no nyame so ba ye give and take Nyankopon tie mi ye won fa ni bibia anya dai enche from na body ashase wa anya na jesu de bibia be che wo aye hu ni sa ase nyame som Yesu Kristo wa humobro nyame ye humobro mi be kire wo mu ne Nyankopon bo ni wi ase na wan person odi bibia be che nti ene obo Adam if wi no odi dua mi enu si ho se dua we ye papa dua we ye bone enti we me sha o se we manya dai mendi bi da obedi enu wo na be dai ubewu ko Nyankopon pese nipa onkwa na wo benya no ebe ye free nti wo de sutie ato ho sutie na wo pe afiri wo ho anza na wo mo wantena se wo abra wo mu da no ani ti no di sa nua mienu no esi ho se edua we mendi we de di na we de udi a ada obedi enu ubewu Nyankopon pe sutie de bia so be so aka asama kire wo wati anza na nkwa na wo pese wo tena se wo abra wo mu da no etimi aye adwuma ti hu se ye lifetime no ye tena se da wo abra ye mu da no Nyankopon wo de ba ye no wa anya so de be che ye wo ji bibi firi ye wanza na sa de no be ye ti ye se ye nyesu tie ma no Adam ye se wo nyesu tie ma no if ye se wo nyesu tie ma no ena ye hu ti ha na kire wo se nyame amfani bibi aye de anche sisi anu amenu umienu wa ma Yesu Kristo abewu abaji yan esa abaji yan kwa se ya kira baba ni nchen bi mu no onzo osasu demand bibi free yo heaven no a wasi afi yan sa so mra no anye free o se jise wu jai bone ye ansa na wasa yaba
to when I say nyame on fa ne bibia nya dai enche da bi opa bibia furu ansa na bibia ma ani to no say me kan kire wa no pa yi say so obatimi ni Yesu Kristo ayanyonko a ani a Jesus still asem no ye dai o de ye djuma de Yesu Kristo abeka awie ye brem no Jesus o de ye dai o de ye djuma to say sutie emu ana ya ni Yesu Kristo ayonkofa no ewo ti so bi a wo ye Kristo ni a untie Nyankopon no masem aye Yesu Kristo no masem no ompa so die no wo so no mu ni ayonkofa ti no se untie me nsem no se me nsem ne tra mu na mo so mo tra me mu a de mu babu sa me bia no ebe ye ho eye bo shekasa ye mu na wasa magya ni munyam what you say se mo be so abapi eno na mo be ye me asuafo afi what you say se base ya tra Yesu Kristo mu a se ya ne se ya de ne nsam ne ye adwuma na ba bi ebekọ bia ne ya da asam na di a ene na ba ma ye busa bibi ama aye ho na ama ahye na ni munyam ama obi a won sum Nyankopon na hu se sa mo sum Yesu Kristo a de se ana ya titi hoyi hallelujah sa wo sum Yesu Kristo a de se ana ya titi hoyi ana ye nyina ya de ho ba ma Yesu Kristo na chese ama waso aba sa wo ya Kristo ni na wantimi amobra obi ba hu wabrabo ahu mpuntu aba wabrabo ahu ne da so awo wo achi ahu ni ama bi se na wo nko aso de ne se na wote na wo ba Yesu Kristo so mu no se na wa be ya e ba twi obi ama na ba wanso aba nko heaven ana me ni tu wutirim as a Kristo ni se so wa kwa aso na unya akra ba ko se anfa ma Nyankopon wa uni heaven ko tie ni ye pa aya bebresi ye Kristo ni mi da me ko asole me jaibone wa jaibone na nipa do do se na mo so ansakra ano so kan kwaje no ho so won twi akra me Nyankopon e hye kwaje ni mu etima ya wo so wa jaibone so le na wa kwhye dem unu obi anka nyame asem twi akra bi ama nyame a wo be ko heaven da bi eni wosa o se wo so aba wo aba so ni akra o de dey o be nti wa ya bi a no so ba ye Kristo ni wa anya bia no o so timi okra baako e de me Nyankopon na Urade hu se wa hye na ni monyam wa so aba sade eja na adom no sade eja ne do no because on se de bia na me kire wodomu a me se wodo no ye bambo a ye de boy ye ho se ye ma ye kra anyira ti Yesu Kristo ba ye no Nyankopon bo ne ho ban ti Yesu Kristo wa anya yira ma to se said eja ne do me no me nso medom afi wati ase Nyankopon se odo Yesu Kristo eti Yesu Kristo se said Nyankopon do no ono so ba dai ebe do ye na so obehwe se wo ma Yesu ye kra nya dai anyira obehwe se wo ma ye nko atetim obehwe se wo ma ye nko amanem obehwe se wo ma ye nko nsohwem but one was a tie Nyankopon no masem na wo fa Yesu sa wo kra ne waje nkwanti na wo mu ni anyankofa bi ama wonti o se de abrabo ni siko wiase asetra yo bibi basa wiase a wotimu kura mu nya wode wodu nsaka bibi a na asai onti ase de obabo wonsa no adwuma ho ban ama wonsa no nyuma na ye nhira no oni ni anyankofa ti onam ho empty hunhum bi aso de se be ye wo a otimi ye o ma ne ye dai eyeye titie ni ye pa montna midomu eti Nyankopon se Yesu Kristo se ne baba woni bo Yesu o ma ye kra nyina ne ye ntrem ti da bia so me ka kira wo se Nyankopon no ma sam wodi ama ye na ne da bo ye ho ban se o ma ye kra nyina enyira edi so wo ye Kristo ni no wan rasa wo di Nyankopon no ma sam ne ba ye adwuma wa yira wo kra ja wo sa wo ti ase no ana da bi mu preachi a do mo kan se wonya je Yesu Kristo din di wi a wonya nkwa ti boni bi a be ye bia no ye tua so ka wi ama odada ti uni problem aya ntro nchira kire wo na sa ga wo bo Yesu Kristo din se wa fa ne se o kra je nkwa afeki preach kire wo ye dai
because you be preach sina abakwa ko bo dwaman you be preach ntokwa ba abeko you be preach krono ba abebo you be preach obesisi wunua you be preach obakwa ko ye ba yie you be preach obaya ahoye a you be preach kokobone baba you be preach atamdidie baba you be preach kwankwanza baba na Bible na preach yere sa woji Yesu di na ehia se sa na e ma no beja ya e dia na ke ye preach nkyira ho e dia biam na ka wo party because apart from heaven yan kwa so de ngo ye bibia wo ya kwa so based on say wo person wo France as so wo kra nko nyame nkyai ani nti ne ya kwa so bibi fufuro bi eni ho ampa ya kura sha wo bo se Awurade mo wo a ade kro na wo pen wo ntu hu ana mo wa enye dai emba nti na ngedi nti na o se kwa so ya kra nkwanje boni a ye hu a ya betwe ye hu afiri hu na ewu ya kra akọ nyame nkyɛn ti ne yakɔ asɔre ti se yakɔ asɔre a na bɔne na ya ya ma ya kra nyankwa no ne ye preach ebi ana wonim sa ade we ya bɔne na ba sɔfo na ya dai aka kyerɛ wo ti aba wo a na watwe ho na wo de ato wo sɛ wo ye kristoni a afa Yesu sɛ wo kra ne wagye nkwa ɛne na ka ne nyame som ɛde sɛ ba ya bɔne no na ka Yesu awu ama ya wie dia ka asɔre dem no ke kopa de bi ti we na akira wo se ye wo bibi ye abura waje Yesu se wo fa ne se wo kra ne waje nkwa no wo bibi ye wo boni gya ye bi gyae ko boni ni mu na wote ani ya preach akira wo se enye gya na ba se ko heaven ana wo se wate unya biem na se unya biem na ba fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa afa na wo sa akwa ya ka se wo tua so dada ani ya sa na tie dia ke preach ya na wo mu no wo se wafa Yesu se wo kra no waje kwa no keni kwa zo ka se wa sakra wajere kwa ka so obi asakra na adwena ade a nyame mu no ade a wo ya enya ama wo kra nya nkwa na wo ti a wo se ba se wo nya bie ma wo se masakra majere na za ka wo beti asem no na still as wo be ko so aye achiwade ene dia se de ka wo ti asem na ehun nya so ba ka se wa sakra ana ade mi ka no won ti ma se anka wo nya so ba ka so aye wa sakra because oh ye tua so ka ma odada e na wo ye ti ka wo bo din no na ka wo so ye ti ye nga se wa be ye kristoni ko ye ga so bia ye kristoni ya abrabobọ ne awobo na wo ja abrabobọ ne no e be di Nyankopon no masam so e de kire se sa abrabobọ ne no onya dai unya biem e na di gina se wo fa Yesu se wo kra na waje nkwa ti ga so wa fa Yesu se wo kra na waje nkwa na ya so wa fa Nyankopon no masam se wo be di so se ya wo kra be ko ne nkyɛn eno ne ma fa Yesu Kristo no eti se ya nkyere wo mu a wo ba fa me tra se the Bible na nka no tra Bible ne se akyero nyina afiri Nyankopon mu na mu me hia ma se ya be de ya be kyere wo ti so wo ka Bible na akoto ne se wo fa Yesu Kristo se okra ne waje nkwa na so bo Yesu Kristo ni so Nyankopon ba enye tra sa ase kyere ne se Nyankopon no ma se ma da wona ni Yesu Kristo no one de ba wi ase ya dare ne honam ma ya bo na se nyom de je yankwa ti so ka so fa Yesu Kristo ana wogitum se Yesu Nyankopon ba wanya nkwa no na ye se wogitum se ye Yesu Kristo na be ye honam na honam na ngasa ne asem ya na wo fa asem no so de ye djuma asem be ba okra nyankwa ena na wudi mu o Kristo sumo etumi timi mfo so ni Yesu Kristo nko fa adamfo kwa ba ya nanum asem nya dai onni so enye yi aha se mudi masade so a mo betina medomu afa waje ase o se odo no bambo no a wo de bebo yan se ya kra nyina no na asem so die ti no se odi na hyade no so dia na se bambo no wo de bo se wo kra nya no wo betinam na se wo ko heaven wo ko asole a wo pa se wo ko heaven dia ba ma wati mi akọ heaven ya kan wa asem kire wa wontie asole no bodi se wo ko akọ yede because ya go bo betimi abo wo ho ban se ya wu a won ko bo nsam jemu a na asem a wo bedi so ti do se ahyade na ode ato wo no anu ko na wodi so ababa ho ban se wo kra nya dai anyira ti so do di ma ahyade so no ona betra me dom asa na bible de bo so wo kra anyira no e bezon na num asem a ba yede wo bedi so ti be a Christian ma nya wa gi so betima ko heaven wa abere nya Nyankopon num asem na wo yede wo di so enye ye manya waju so betim ni Yesu Kristo afa adamfo wa bra nya na num asem na yede udi so enye ye aha
Said me di meja ahyade so na metena ne domu no. Afi what ahye. O se Yesu Kristo ba ye no. Wan go bo nsam je bo wu ya wo san nya ne ye nyina na wote agye ne nifa so nyina ne ye ahyade ye de ma na obedi so. Anu na ama ne kra ye den anyira. To se said me di meja ahyade no so. Ene ma metira ne dom na je se odi Yakobon no ma asem no so ene ma ne bambo a ama ne kra ye den anyira. Ti sa na wo so di asem no so a asem no babo ho ban ya ma wo kra ye den anyira. Sa na wo di asem no so a asem no betimi ama oni Yakobon Yesu Kristo enya anyankofa. Aha. Verse 11 no se eniji a ebedi akire. Aha. Maka ye ni mu nyina ma kyerem. Anu ti waka de yeye a ebema ye kra anyankofa. Waka de yeye a ebema ye ne nya anyankofa ode akyere yen. Aha. Na maniji atena mumu. Afei abasha afei onu Yakobon sane na niji esitie na betim. Hwa wo de kan kro. Wo so wo ye Kristo ni. Na so nyame kroje na wo bomba ma wo ngruti mu a da wo ni sika nkura wani je da wo so se wo ni sika no da na ye wani je da because wo ni se kwankura na be de wa wo ni mo gina bia se kom ni ku nkura wo be kwa hafa and I'm having you know one time you wi ase ne yama bia e ba so a wo ni bi ho obi a o pe heaven akodi nyame asem so ye adwuma sale ntoma ya ba ko no de ko ni pemu o mfele ba wo so Yakobon ba nya ahini ne woni da so nti one ntoma ba akoko aso le to aso mi no si ya besiro waja itifi na me ka hinta sem bi a kire Yesu Kristo wo ba ye na ya wo no na atade ne epam hye no no eno wa na hye no a odi nyini Yakobon so eku no wa nworo da ani esi Yesu Yesu ye di Yesu achi Yesu Kristo ni ti hono mo a ofura ntoma ba akumi no no hu se wa fura sia Jesus wa hwe se kwan bia so benya foforo akosia no de be kwa asole eno se adwaman ya no wokobo otonade ya no odi bi to so bum se ayo benya mfaso no na wotim de a change no na ni fa nyina hu se oni de owo japade owo ntoma owo ntade oh ya nti so mo na se ya me so mo ya mpeye ho nyesa wa ya adwuma na wo sa no adwuma ya tua wo kana wo kondo bibi untimi niyo ana wo pa bibi untimi nto na emom no ya manya mesumu emba yese ade ni ho na chenchena amafo so anya bi da bi Yakobon fa haw amato yeso santuma na ya ba ko na ade ba so le ni ba buru mu ba bi a santuma ya ba ko a o de ba so le awu abako bo nsam jim na akopere wo ho ko fa kwan bone so eje wasi se yetra na hwede ni mu yetra na hwede ni mu a ne bambo na ye wodon be boy ho ba onu na ni gie ne betra ye mu ye benya ni gie wo ye mu ya toma ne ya ba akokora ye ne beje ezan se ye nim se ye ni kura ete so hada wa hye ye bo se ba bi a wode ye be ko ne de wono a be hwe ye nye ne ye ko bere biem te se de ha ye ne ya ne ye bere so fa no ane de waso obehia ya yeforo de bi ala me ka sa ayeforo no enya sha wo ne oba kwada wo ne ka na ayeforo e ka so obi hia ayeforo obi be fa wo no oba hwa wo hi ade nyina oba hwa so oba ya ma wo ne hia ayeforo ti na Yesu obi hia ayeforo no na se ke ye na asem de ya me ya be ma Yesu ya be ma ntike ko ye ge ya na uza ti the word ayeforo no asechire na ma kire wo no obi be fa wo no de wo ha no amane ye nyina ato no no so on na be hwe problem nyina solve ama wo o se me ya wa ayeforo na honam fam ne de na am se Yakobon na bode wa anya se obato nipa da tie so ode na tie na babo nipa saa anti no ana o man o wo yo be ma na akofa wo ba se wo be hwe no a ana ode na aka ho ama se ne fa saa kwa ne so na fa ma nipa so anya dai emre wi ase ono nyame ni hihye yem ana ma ba kofare be ma ko wale wo ba na ne nada to za ayefro na ngasa no eno na ma wo wale ni wi a wo ba ko homa to so be ma bia ko wale a wo ba ko homa oba ne yare a o ma ni sika so fa hospital oba ni ntuma o ma ni sika so betobie to so ya be ma na wale wo ba na sa ne ma no nya asomdwe ni fie
cause wa be fa ne se obehwe no obefa ne hawo ne na mane nyina ye dai ato ho so oba ya amane ne no watim te ne je bai Yesu Kristo sa promise no de promise ye se di na asem so dia ya hawo ne ya amane obefa obema ye ni age bra ya firi honam we mu ya konya honam foforo eye sunsun mu dia ye de ko soro ahene ni mu no sade ye te honam we ne ye timi je wasase so me ye hu se ye wokrati asefo no sa na ye benya honhom honam so a ye kra we be kwa akohyemu a ye ni beji wo honhom pam ame ye hu se ye honhom mu ni sade abofo ho no mo ni ji wo honhom pam no ye nso ye be enjoy bi sa ti se me kan kura na akira wo sa wo pese woni Yesu Kristo ye nyankofa de a ane etrana semu na na asem no ntra wo mu na eye obi a nyankopɔ bɛfa oso ahye ne ho animonyam na ma na mo so ama afoforo nso ahu no a no begina o se waso aba na ma wudi ne nnum asem so a ne bambo no a ode bo o se o kra anyira no atena ho ama woda aha na mo anigye awie peye mo anigye ba wie peyo aha ye ni masede ano ne na hyede a wa hye yen aha sa mo ndom ho sede me dom no yan dodo ya ho na chese yan hwa se ya ma ye kra anyira se do no obebo ye ho ba so ma ye kra anyira Yesu Kristo mo ba ye nyina ne do no ase kira ne se oba ye se o ma ye kra anyira o ani ti no ba kira o menye we munye we ma munye we nsam no de ma ye no sam no de free Nyankopɔn kire ba ye nyina ye nsam a wo di so ma wo kra anyira Yesu ka so obedo ye no wa ma obi aka wo wa ma obi adan yo Yesu amba wale avance wo se no ne odo no tie ne ye aso so waka na asem ni so obedo ye na ye se ne ba oba ye no do ne bra ye nyina no be hwa se ye di so a ye kra anya dai anyira to ase ya nhwa se ye so ma ye kra anyira timi no mi enu no se ye ba hwa se ye ma ye kra anyira ti se fa asem ne ye dai e di so cause asem na boy ho ban aha obi ni do kase a esen yi aja se so wo bo obi hu ban se wo ma ne kra anyira enya ize ana ba ye bo na semiem kan kura mi no mi anu sisi ye sisi aba critical se mi be wo kwabo nsam jim na mo se me nkwabo nsam jim agi se ku sisi a anza na ya mame bo nsam jim na me ko ne ya jaya kan kura ba ye wa bra wo dan ye mi no sika hu bank hu ni ma no de opa bia otimi nya kan kura obeka se ye nku se ya mi na me ntrase se ya mi wu ami nkwabo nsam jim wo ba ye usu ye kristoni o untimi nye ti yan die Nyankopɔn pese yan fa ye kra nto wo ma afoforo ne ye me no mi no abraba ye mbo yan fa ntwe akra nye den emre ono asa ko untimi ngu ma wunua untimi nka se wunua we wu obekɔ bonsam gem ti awurade kumi mum na me nua ne wonya bonsam gem na wu obekɔ no na won trase wo wonye ti wo de abesi wo se do wo ho hwa se wo ma wa wo kra enyira na do wo nyonku na sa wo bo wunu ya wo ba se wo ma ne kra nyira nti wo ba ba de bo wunu ya mo se wo ma wo kra nyira enya wo mewu ti se de Yesu wu no e ya abrabo kronkron wa wo bebo ne nyame nam wo so apagya wo ahye ne ho animonyam na ne som na ya akono ama obi onum Nyankopɔn no atwe na ye dai aba ono Nyankopɔn nche anu na nyame hwehwe afuru na no na wuye opu aso bi wi anu akoburo opu aso na akɔfa agadi ni pie okwa asori wi ana okoko obi kwa asori ti ka se twan me kwa asori aba na die besi ti sa asori de mo na ye kwaje experience ya de ko ntokwa ana sa na Kristofo ye o me da mi nka binu mo me sa na Kristofo ye ko dodo no a ye ti asori dem ye nte de ye ya ase no kura da me ka kire no so obantimi ni Yesu Kristo aya yonko fa o se enam sutie nku aso se ni nsem na waka no odi asem ne be ye dwuma enu kwa na betimi ama wo ne na ya adamfo bibibia ni ho abaya wetimi ni Yesu aya adamfo e kana num asem a obedi so to wase wode ne nkwa to ho ma ye se no si do ye no ye de ntimi nguma obi me so fo me ntimi nka se wo be wu akobo nsem jem ntimi ye nkume na wo tena se se da bi me ntimi ba me de ne se ma teme ho me ka me teme ho de Yesu ye me de ode me kro
ane na medi ho adanse ya kire na wo atwenwa ba ono Nyankopon nche me de ameyam de beje nkwa no na me yi onso di a wo be ya de age obi nkwa na won so wo be ye komdi wunu ya na be me na aduane adi se ya won kofo ahoma nso ne kon na wo ngu nkwa bon sam je wunu ya de adaja bokwa kofra ne ntoma se ya won ka se na ni ewu nti wo koku ne ho oni bi enti oku ne ho eno na ye Nyankopon de ato se yenso ya no do ye ho ye no do ye nua no aha so obi di ne kra beto ho ama ne namfo so obi di ne kra beto ho ama ne namfo Yesu Kristo nko an timi yes ade me no mi enu yentimi nye bi ti ye de ane se ye hunu bone ayenye ne nyame afa so ahira yen na me timi adi Nyankopon ho adanse ahira foforo na ahwo mo so abene nyame me no mi enu awie ye brem do a wo se yenso yafa ndo afoforo no eno ani ontimi mfa wo kra nto ma wadanfo bia to kra de to wa ma wadanfo ane se wo te wo afiri bone ho na Nyankopon ahira wa na na mo so na watwe ni pa ire ama na ho ko pie ko kanya me asem kira foforo fa ne bra ano ne wo kra wo de to ho ano ne wo kra wo de to ho how many times ana abaji Yesu Kristo di ye wa she la akoka nyame asem ano obi wa so de dem kra so wo mpa ya na ye ka ano no kro pie di bompa na ye dey ofere na brado do se na abetima ko gina obi anim aka nyame asem a kire no ama na sakra to de odi ane se kosia da no afa Bible so moto kwa akotena so dem sofo ni preach ya wabi mu ahwem ya pon ya abehye dem ya bi wo te za wan ya osoro aheni no onyamu nko ko se wo sa wo so aba so no wom kan kwaje ho asem no ho so na otima ye Yesu Kristo na damfo aha Samo ye de masemo a na mo ye menamfo. Ajase. De Yesu Kristo. Ya ye de ye wa hye yen a. Ane na ne ye de ye na damfo. Ti na me ma wadwuna besisu se. So obetimi aka se wo ni Yesu Kristo wa damfo fa. Na ye based on na nu masemo ode ato wo se ye mfa yen adwuma. Ante saade a me ko gina ba bia anka ne da se Yesu Kristo onimu. Na ani ya ka ne se obi be ga san. Yanko 1 Corinthians 8:3. Na yan hwa de bi. Bebre tete asori de ma Nyankopon nim wo mo. Anso so that day no, when na obo afode ye kase to collection mu du. Anyum woni na yire ne ho bo ne nsam ye hu se na de wa ba asori wa keka wo ho. Be na nyame nim no. Asori dem na ye kono. Bebre nyame nim wo mo. Ti asem bi wa. Corinthians 4:3. 1 Corinthians 8:3. Ya kenka wo Korintofo ahoma edi kan no etire ye nwotwe yimu a eye miensa na obi do Onyankopon a Onyankopon nimu no yanko no 11 wose de ai se obi do Onyankopon a ono na Onyankopon enimu no aye fa so afa wati asam woka se obi ti asase we so na odo Onyankopon a sa nipa no ono na nyame nimu no na obi beka se nyame dokora ene sei Yanko 1 John 5:3 ho ni emfa nyi odo na di na yo se wo do Nyankopon ana so onye ni pa wo do Nyankopon wa we no agogina ba bia se nyame onimu so wo ko asole ni ndi 1 John chapter 5 ana wo ko asole na okotra animu ni ndi na so fu mo ma hu se wa ba asole no ani ndi na wo se Nyankopon hu and ada ho 1 John 5:3 going yanko 5:3 aha na ye ni Onyankopon do tiani ye se wonim Nyankopon do na me kirew we ni Nyankopon do se ye bedi na hyede so aya fasi ho edi Nyankopon Bible de boy so ma ye kra nyira ene na hyede ye bedi so edi se wo nya wo bi a wodi Nyankopon na hyede so a man fa ntu wo se wo ye Kristo ni o no wadamfo ni Yesu ni ni a wo tie me sram aka kira wo se atiri je die atiri je TV die ye be preach a kira wo na am wate nkwaje ankasa asem na se na wo de wo ye a kira se Nyankopon onimu anya wadwene amo bra wo pe enkwatra so ne dem asif se Nyankopon onimu wa bra undi na asem so eni ba bia yanko progress
8 verse 17. Na me hwa asem bi wo. Proverbs 8:17. Mebusam etire nwotwe yi mu edu enso. Media me do wona odo me. Tie ne ye. Nyankopon so wono de wona odi ne mmra nsam so no. Ono bo mo ho ban so mo kra nyede anyira. To se medie tie kasa na okan yo. Medie wona wodo me na me do won. Na so wona wodi Nyankopon no masem so no. Omo na Nyankopon ye de do won. Mesra obabre. Men tata so da mo nya dia wo pa ma so fo ndada. Asif sa abrabo bia wo bo bia nyame agya to. Na no na me cheke. U preachi. Na wa onya dia ema se ma be ani ba je wo yesofo. Ma ye sha research no. Se wo yesofo na ema ani ba je wo preachi ho a. Je sha wo kan fo mo so mo ma hye na mo bo no mo mo efe. Se ema ba ni ba je wo preachi ho a. Je sha ka se makeup se ni anu na efe ko mo nyina mo life. Se ema ni ba je wo preachi ho a. Je sha ka se trouser dia fiti mo pa. Ania ubenya mma dodo e bedi wachi a u preaching ba yo mo de na mo ya sofo na kwa kan keka wa no mo mesh enhye wuti dia na ya wo se wo sofo nim de okeka ania na wo nya sofo kura na wo ba ye ya mpo no ma sam kura tie se ye nyame asem ene sa de wo wi ase etene ya wa sofo a ma tie won a mo di o ma chi o ma ni ji and ya wa so for man mpo na no asem kra ye de atie because we be preaching no betie a o be ka men keka wa no ma mo mesh and sha trouser anu so mu no tim o din so Nyankopon na wo ko bra ne sa ne ma ya be de nyame so mo kra ye ne de to mpa bi atie no kure ni Nyankopon se wona odo no no ono odo wo mo tisi aso yo ba na trouser nya na se wo hye trouser wo nyina wo se Nyankopon odo wo no ni mu ano keka nya ne ye ka na so keka wano a me ko trouser de dem nka se Nyankopon na wo so no na Bible ntwa nkontompo de ada wo sofo animu no eno abi na dem anim de wo mu no abi na wo mu ha de America na eno na wo so ka kire wo tisi won ka kire wo na wo tie furi ha hwasa wo de ba ye adwuma ana Kristofo ana ma miensa na mibusa mo amonje age na mo anye hwede ba bia nam ana obi ye Kristoni otie wono ani feeling as a Christian wono ade no ko do obaya ma ne ho ato no ana ode ti nyame so mu so ye Kristoni de atoso mienu de ne sofo obeka ana na ne ji ana ma no so ye Kristoni na mo bia Bible ne beka de lalai ana bebre tie o mo sofo shine Bible bebre tie o mo agasa feeling omo di sum nyame shine Bible na anya bia no ya kwa so ne dem ko tie Bible ya mbasa wo tie ase no ya kwa so ne dem ko ye de ye ko tie Bible ye ko tie sofo ti sofo ni jira so o ka nyame asem na asem ni mfiri Bible mu a ye sofo asem na wotie na so o ka asem na mfiri Bible mu dia ase wotie nyame anu masem ti nyame na nu masem no anu na kira ye bone a ye ya ye mma ebi ni anokeka no ebi ni mesh no ebi ni oban hye be ma ade no so wa hu ni say ya ene wo da wo hu oni Yesu Nyankopon no eni ho aha say ko Yohane ngoma no etira ye du nan njichemu aduo no John 14:20 aha ya kenka Yohane homa na etira ye du nan yi mu adwonu no o se na da no a mo behu me se me wo magya ne mu o ja se da no mo behu ni se wo agya ne mu sa ba sa wo de na nu ma sa mo ye adwuma wa bra bom no behu sa mpa
Yesu Kristo oni Nyankopon na ye den etie aha na mo wo mimu afaso ba wo sampa wo hye Nyankopon mu ba ye bia ntimi nyo wajuma ntimi sai ya ntimi hye ha fa ma wo so aha na mo wo mimu aha na me wo mumu aha de owo masede na odi so no de owo masede na odi so no ono ne de odome tie sek aha no nyame do no de bia ala mese be chirim Nyankopon ka se obi do no a nyame wokobo nsam gemu a enye ye tie ni ye ne mmra nsam no a ode ato ho ama wo no saa mmra nsam na odi so a emma ono Yesu Kristo ni wo bewu ye no so ba mfa so Aza bonzam gem udemu a wote yaw eja ne ye yaw awo ye dey wote Nyankopon se wo mba so obete yaw bua ye buo no ani ye ya hye no se wo mba se ebe ya kwade a di na hyam so to obi a wonni Nyankopon no ma hyam so no da bi aba se nyame te won ma won te yaw odo no de ekosie no no se won te yaw ko bonzam gem no eye yaw yidie mu na wo eti Yesu se sa won ba so obete yawa te se de ase de na to bonzam gem ya na ya de ya ani ewu obawu ya na maso ba no fa so ade sa de obete yawo eba ya ne ya se wunti obada ne ho ba ni bate biam na kwa bra ne tintasu agu no so sa bo na so wa ne mpia ya na yaka de aya me no mi anu nkwaje enti edi se ambasa sa kwan na ofa so a wobawu ya no wate wa ba ya ne ya ani ensam ode bre ye nyina ya nya dai ye ni so to se de wodame no odi me mna nsam so na se do ampo se Yesu Kristo obenya yawdie no obete yawo woni mu no obedi na nsam so ama na koma ye dai ato ne yam aha meja bedo no enti Yakopon babo wo ban wa bra wo ma wo so kra nya dai anyira na me so madono Yesu se ono so babo ho ban wa ba no ho mayi no ho machire mayi me ho machire no fo bayi no ho aye dai e ba chire wo yakwa Yohane ngoma na tira dusia chichemu du ba ko kopem aduonu miensa Yohane homa na etire ye dunsia yimu aduonu ba ko no oba se owo a ohunu areho tiare oba wo a ohunu areho aha efrise ne don adu na se wonya wo oba no a onkai ahoye anu bi anije na wonya se wawo onipa abawi anije na abanya so wawo abawi aha no oba so akira wo se sisi a woti asase so a aya wo se wakono de ye tua de ka beti ba ya ma woni agibia ne ya sha wo se menye etu nim se woti yawde mu wonim se woti awreho mu wonim se wodi ye kan nipa nka ho ala baabo na ekire wono se oba se ne mra so obawo a oti yawde na emom no awo na chi no na neje ne nyina ne se wanya aba afirim si sha de wudi awreho amanfo no mo nza ntimi no mbi amanfo pa ma ntimi mpa bi ema shisha trouser omoto ya round ma ema afrafra wo mo no omo de daba heart no wo yamfra wo bi obutwutwu bakas ke ko ma yeso omo do omo ni ante omo na ya prema afo no wo yeso wo ya tete kwa ane da hawo me boa ane da ma wo hu ni se da bi wo mo nko nyaw za bre de hu ni se nyamesom ni mo ya ya shawa kono so ya ma wonya de wo pe le bo wrade se me kan kira wo se adawo be wo na obakọ heaven no afi be ma de wo ye no wo mu se ampa na ya de na so afi wonya mu anije sa so akopie bia ho ne su ni ho awreho ni ho yade ni ho owuo ni ho awreho ni ho koda na ni ho fe woni baje kwasa ha no mo hu o mo se o mo bo life omo ye prema fo omo ye de omo pe no ahokra no asasi we so ko mo fo mo hu ni ewu lo mo wo chi so mo ko ja e dale se sofi no
Come so bati ya na so wani nche. Ti sabre dia ya so oba awanyem. Na onko awo so wo te ya. Me nyame ganjira me se me ganjira wo se. Wu achi no ebe te se oba na wo awie. Na fi na ni age. Se ode ne ba abewi ase. Onte ya oni bi. Sa abebrese ni amane ya wo hunu. Enam Kristo som ekoma edewo. Ka betima abo adwaman bia. Enam Kristo som nti okotena ha ne yatu. Ka betimi ayi afa kwan bia so asifie. Enam Kristo som nti wajira kwa ho afa trotra ma ye pre trotra ne ye wo. Na oni bi no wo ko. Na wa ye din ne edi watam. Na ga so betima afa kwan bia so atoka o. Ba Kristo som nti wa mpre wo ho. Ose men kan kira wo se wu achi no. Sa ya we na wo fa mu no. Fe ebeda na wo se die. Nyame ya do mu a Yesu Kristo ye ne na yonkofa yi. Ye beto aso. Ose Kristo mu ayonkofa enam so tie so. Ye do be pa episode 1. Nyame ya do mu a ye beto aso part 2 ewa. Ye be mo hu de wo ya. E be mo hu se oni Yesu Kristo ya damfo. Ani tu ka bibi kire na obeti. Na bebi Kristo fo ene na ne nam ne de. Nkom hye ne ye pa gu yafum. O ma mi be Yesu papa be ye sei. Kosu ankoko kosu tuntum morning perfume na. Eno ne ye fu se eno ne som no. Na na ba ma ye ne Yesu anya yonkofa ne de. Se wu tie mi a enam ho ba bi ya. Yesu Kristo yonkofa enam na asem so di. Erade won hira. Amen. Onya okese. Amen. Onomo. Amen. Wona do ba Yesu Kristo di mu ti. Amen. Amen.